Yɛfa sɛ the elements of creations, dɛn na ɛsɛ sɛ yɛn a sɛ bebefo yɛsua fi each of them mu? Yɛfa nsu nni kan. Ah, nsu, ahoɔden wɔ nsu mu. Yɛn nipa ankasa no, science kyerɛ yɛn sɛ almost 80% of nipa no woyɛ nsu. So asase yi so koraa no, more than 75% of planet Earth no ɛyɛ nsu. Nsu kita ahoɔden paa. Sɛ nsu no a yɛasɛe no a yɛde ne nyinaa yɛ mining no, what is the way forward? Adeɛ a ɛno na kita wo kra, sɛ woambu no a, ɛkyerɛ sɛ wankasa wombu wo ho so wahu. Nti sɛ woambu nsuo ne nneɛma no a, hwɛ, tete yɛn nananom yɛ mmara de too hɔ, nsuo wei yɛnkɔ mu da sei, mpaboa koraa mmɛn. Yɛnyɛ ne sei, yɛntwa ho dua. Yɛntwa ho dua no ɛyɛ scientific saa na anwe yɛnkɔ mu sei no, nam ne adeɛ wɔ mu no bɛtumi anyi wɔn sɛ sakomɔ kɔɔle wei. Yɛwɔ ɛ ɛ time a yɛtumi de sisi a yɛnkɔ mu koraa. Nti na mímí bàtà ma meyɛ akwadaa no, sakomɔ yɛ very clear.